ebusia for me mama me mo bi akwa ba e ba attention TV yes so hani emre aso say the attention training issue dwumade no e ba be so na me am de ba be so na e am je so ani edwan na de share akosia se wa up half for bracket too ani ebusia for DNA sensem ya edin sembeba o my Ghana mu ye pa na ebusa for ya anya ne sa so a enye ye ene se ani ami ankasa me ma ani ma de nyina ye nyina mpo mama efe ani owo Nhyira FM ewo Kumasi ani okọ interview anase obi di na asem koye says or like on se busuafo awarefo omode omasem kontokwa bi na esi obi ni kunu ntem no mode asa omode akọhonom se onko na eja oni omun solve asem ni mane na we nam so ema minim asem ni mba ye se entokwa bi na esi awarefo ni ntem ema omuka asesa de bekwa koye DNA ne kire se ne yiri na wati sika akwa ware no ahye ne kawa no ne wedded wife no enkwara awawo omo ni nyina se nya be ma ne ba DNA e kire se enkwara ne nya ne ma na chese ne yiri no ofa na chi ekofa be ma foforo na eja one na ye bibi na nyinsan aba one ni tinto obi anim se eja eye papa no anase ne kunu no na yi na DNA yi ba ye be hwe ntokwa esi wo Nhyira FM pa me se ebusafo esemani eni kwan se mokache eye ntokwa e ma ba ya no ane ne maame a meche be ma ne na aso ba se he babada mo ho akra hwe ne huni na rewanim wo se wa be fa me ba be se wugya no ntokwa pipe e wo studio ho anase e wo Nhyira FM e wo Kumasi Asante Mantem ebusafo enye asenketo e wo honom kra yeso ye ma no ye ewrade yankopɔ futo kakra agya me de ba ma mo ne se aya mon kan no kra na se mon tena be ma ba ka bia miwa we no ya ensumi ontito aso be me na like say ba since o be fa wo kunachi ya sha wo ka wa pa na wo fa wo kunachi de eye mfonso boni ye pa na se eye boni kese e wo ewrade anim na de ma me ne nsoso no meka che na ni se eni kwan se sebi mpedja sa ani man kasa ye na modi acha bi eni kwan se nka ebia anka wodi ne ba na chi ana se otan ne ba na chi mo eni be ma ne ku ani se oyi ni se free enkoda ne so hwan ne be he o mba de na wo so ye ne se okrokro be ma ne pa na cho be ma no oni nkra ne na atena nyenye sa at least o wodo edema wo mo ebusiafo aha ene brebe makwan ama media attention trending issue dwumade na eba na wie ye me a mede beso mo na dia me jeso ane agya na de hye akosia se wa ampa for bracket 2